Dwoa na nnɛ anɔpa yi matena ase wɔ Attention TV adɔfoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ma obi bia good morning ɛba Attention TV ɛba no Attention TV deɛ yɛse we inspire you more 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 ɛno nti ahobrɛaseɛ ne anidie ma mesrɛ wo a wapue me so deɛ ɛnnɛ ne da edi kan wapue me so ɛɛ subscribe na like yɛ yɛ programs no bi ma sɛnea ɛbɛyɛ a adwuma no bɛkɔ so kamakama. Adɔfoɔ na ɛwɔ Breman UGC awia yi. Asɛm bi a asi ɛwɔ Breman UGC. Wɔn ho restaurant na ɛwɔ ha yi. Ɛno na agye kaa yi. Trader na apake wɔ ha no. Apake wɔ soro hɔ paa ɔso ɔdwo nsɔ. Na kaa no ɔdwo nsɔ no wɔanum gya no na kaa no ate firi aa container bi wɔ ha. Akwadaa no resua adwuma wɔ ha. Makeups ne ayi ne nso ne nneɛma nneɛma na aba wura mmoa container no yɛbɛkɔ hɔ. Aba abɛka abɛkyɔke restaurant na ɛwɔ ha no. Nti ebi de wɔ ha. Wahu nyɛ dua bi a ɛwɔ ha koraa na nka ɛbɛti firi akɔ akyiri. Nti yɛn nie akɔ ara bɛmoa container asɛe container nipa baako koraa firi mu. Nipa baako afiri mu, abaayewa baako wafiri mu seesei ara, apakya ne nan mu nyinaa, yam no. Kyerɛ sɛ me nua baako no deɛ, ɔno deɛ Nyame adom ohuu kaa no ntɛm, ofiri mu ntɛm nti anka no, ne ho anka, ne ho anka akyi no. Nti no, na neɛ ɛsɛ no nti ha na na container no si. Hɔ na na container no si. Container no na amoa no saa no. Amoa container, yam container no saa no. Nti trailer no nie, nneɛma egu mu na ɔmo yi no. Yam container no, container no nie. Nti na kaa no si soro nohoa, wɔn baabi a kaa white no si no. Ahaa, na ate firi saa na na obiara na around na ɔbɛyɛ dede. Nti na trɔtrɔ bi si nti ɛbɛbɔɔ so paa na na me nua no teeɛ na ɔno nso sɔreeɛ. Ahaa, nti ɔsɔre sɛ ɔteam sɛ wɔn a maka mpie no deɛ ne kyerɛ sɛ wɔn hyia kaa no na baako deɛ wuiɛ. Baako no deɛ kaa container mu a ne hyɛɛ mu. Nti ɔno no ɔho anka ne nan na ɛtee kakra na ɔde no akɔ hospital. Nti baako no deɛ wayam koraa wode no kɔ mortuary. Nti na deɛ asi no Breman UGC awia yi ara awia tuu yi ara ɛwɔ Breman UGC. Nti ne nie trader no so nie. Wahu dua no a abu akyɔke na ɛkyɔke no hɔ no. Ɛnyɛ ɛno deɛ a nka deɛ ɛbɛsi asi. Nti na deɛ asi no yɛda mo ase. Awurade mo nhwɛ ɛnyɛ easy o Breman UGC na accident wei asi saa no o waa hwɛ tumi obi abaayewa kamakama o ɛko no just like that hey ewiase paa deɛ nipa nsɛ hwee o hɛ kaa na atumi atwi aa bɛfa girl bi so aku no no hwɛ ɛnyɛ easy o Girl no so koraa Saturday yɛ so ɔmba adwuma wɔ fie na obi frɛ no sɛ ɔmbɛhwɛ ade o. Oduru adwuma mu a car na atwi afa ne so aku no. Monhwɛ car yi o. Deɛ wa imagine. Okada koraa bɔ wɔ ɛte wo sɛ na car wei. Girl no girl no awu watete koraa. Ɛɛ Awurade. Nipa nsɛ hwee. Ama yɛn. Meda ase sɛ wotwɛn.